traffic edamani mo ha no pay na si Jansen na mekoso no o de ma menwie daily graphic eda ha o si truth and accuracy every day na wo hwa anim ase ya Dr. Afarijan emfuni eda ha na se wonim se sia ya isidi akoto parliament na o hwa anim ese ensakraye beba na wo magye atum na eno no se koba so pese wo kire wodin e de ba abato nwoma mu a agye se wo kita Ghana card nko a ena betum da kwakwo kire said ne no ena Dr. Fredian che se odwe ho awonte ase e di ntina Ghana card na nkase na wo de bedi dwuma no o ma kwan man krofo guarantee mebinom e mo sakan na wo de wo so wonte ase wo se no no e wo so osesa Ghanaian Times do workrat and any mu say no the big one or say murder of soldier at Ashaiman. Kwatafe to so miensa na nchemu no 6 suspects remanded and you be kwatafe to so miensa na enu abema imoro ya kana semwa almost 2 weeks ni ya di pabonfo bi bro no a wo ne nsekan ma no free mu no they say abetodwa se Safia no Musa obone mrane se Dayogu Ibrahim Abdul Rakib Samuel Tete wo friend say Wiper Abubakar Sadiq wo friend Bedman Yusuf Muhammad and Abdul Gafaru and afe Abdul Gafaru Abdul Karim send pension and am penifo agi atum se wo mu nim abrantie ni wo ne ho ebi na court na hyese bosumi wo ne dey to so aduonu nson March 27 won fa wonom ensan emra na afe asem die no entwa so nti se die mu nchemu akowe eno na afe so afo ye oba amane information service department wo mu chemu a wo mu aye ama launch bibi na ade ne your website a omo be hwe na wadi asi misinformation ano asem wanya nokre wankasa watena se aba otiri mu pa aka na wo ka de adane obi adwene fa bibi wana sa wodi gu bibi hu fi wo mo ehwe na ne obo sa ewura hono na watumi a report na se sa portal no abadwa so www.ghanatoday.gov.gh enjuwe ma opanyi kwadwo ponkroma ne mfonyi wa ha sei na eja wo matwa ne picture kama wo mo ekohia ye bia wa bra no mo launch no eno so wo ha na oso afo hwe ngumesua ho nsem so doctor ya wose adutwum wasintu aso ku ahodo no a emfo amo ho omo de ya new school we de nti obi ampe school we do omo bon o emfa headmaster ho emfa seniors master ho emfa seniors mistress ho emfa obi a ho ebasa nkoda ne be wie school no obeye burden ontimi nto school no so no obeye bibi da achi nti sa school so no a munim mo ho no emu mpanimfo ase mo hwe ekwa a mo be fa so a mo be ma school ni mu nkwada ben a mo da achi betumi aye fe no mo mfa so afi Dr. Afri Yakoto so mfanyi da ni mu Ghanaian Times scroll na so na mewo Osi will use our Greek to attain first class economy. Nese onso no CJ wo pre wo hwe se obetumi abetu franka wo MPP amonyoko ni di mu no kire se wono no na ban mu no ene agrek kwadwuma obehye kenama mama my Ghana yesika sama gina brane nyafe no kwa ye bi agrek ya fizo nim se Ghana yetimi dua ye nim adon soso enti ni nyina ho nsam ne afoforo bi Ghanaian Times de obokrata no ede apa Mede daily graphic to us so na wo Yera Steven yeboa chief executive officer Edema commodity monitor na wo hwemu ase aban no de ehihye bebre no ana ba ye ya wo hwemu aso ye wo no ehwe ofoma gudie ne echese ejapade ahodo obo ade de rema maye no na wo hwa entutu ya ahodo omo de agu akwan so ne enche bia mpo no mbeka se omo de gold catcher bi aba ye no no eye kwan pa omo be fa so de ye foma gudie tu no na omo yisika kokko no sansa na ebinom de mercury ne enru bia emwa anase eye hu de ma yensase ene yemfudie nyina no na omo didi dwuma ne yensu no nti na maso mampanyifo ye se ene sade a wo mo ensesemo kakra na se ye kasai no wo mo chese sa na mo na abani tu ye no ama ahye enipa bi etu fo magudie ye small scale miners no ama enipa bi se empimadu 30,000 ena afri nioma bi a mercury money ade na omo de yi gold no ekọ sa eye gold catcher no a eno omo didi dwuma penyefo chese enam so eboa ye pa ama sa chemicals na ka ekọ ye sasim ne enso mu nyina no esote na eno wo mo chese nipa biru ewo ho no ma aban ne nyo eye sa gold catcher ba no mo saka mo de edi dwuma ebe so to mo hankasa si ho no ma wo mankasa kopa bi mo didi dwuma na anida so no ene se ekọ ni mu no
ebekɔ so na ɛyɛ wɔn a wɔn etu fam agudie no ehunu kwan pa no na enuma bi a emu ano matwe mu ho ade afiri mu enti sɛ wohye mu a na wɔkyɛ sɛ agina yie pa na aban na ni asɔ asoɛ no so ni asɔ ɛwɔ saa kwan no so na wɔn ebekɔ so abɔdawuro wɔn bɛkɔ so anso ne ɔmanfa hodo a etu fam agudie no ɛdi nkɔbɔ na ɔmo nyinaa te aseɛ na ka ebeduru mmerɛ bi a sɛnsɛ ene no dodo na ɛdi wɔn adwen ɛba so no na ka akɔkɔba sɛ ɛbɛyɛ hɔ nko a yɛ nsakraye bia ensa so ɛma nkɔ akyire ɛna de ɔhaw bi aba na bɛka sɛ no a ayi nipa nsia posifoɔ kye wɔm ɛyɛ abranteɛ imoro na soja ni abranteɛ ɔmo eku no yayaya wa hyɛma na ɔmo kye wɔm na ɔmo kyɛ sɛ no a ɔmo de mo kɔgyina court ɛma court remand wɔm no so ho asɛm ɛwɔ daily graphic da ɔbɔkrata ne fa ɛtɔ so edunsia timpatɔ wɔn saka nkyɛmu no nyinaa ɛwɔ ha se ya obetumi akenkan ɛdi ama me CJ krata be free oh my Ghana so ye hwe sikasɛm ho nsɛm so aba okay na ɔse reintroduction of road tolls amendment of the fees and charges enti krata aba ya a free ministry of finance ya ɔmo kyerɛ sɛ ɔma yɛn sakyerɛ wɔ bo ahodoɔ no a ɛwɔ so ɔmo gye anim road tolls no a ɛnano ada yɛ road minister yɛ sɛ ɔso ɔno ana bɛ ka sɛ yɛnya agyegye na sankofa so yɛnchi mehwɛ sɛ kyena no na ɛbɛyɛ bɛ Adom fo yɛde bɛba sankofa yɛnchi na ɔmo de prices no nyinaa ba road and bridge tolls enti motorbike approved fees no 0.10 that's a 10 pesos 10 pesos yes yeah and a proposed fees ɔmo propose here na 0.50 which is 50 pesos car that's a salon one libi na maker 0.50 that's a 50 pesos proposed fees and charges na 1 Ghana cedi pickups and 4x4 vehicles approved na 1 cedi proposed na 1 cedi 50 pesos light buses approved with 1 cedi proposed na 1 cedi 50 pesos mummy wagon approved na 1 cedi proposed na 150 heavy buses 1 cedi 50 pesos omo propose 2 cedis light goods trucks double axle 1 cedi 50 pesos na propose na 2 cedis minimum goods trucks 3 axles no 2 cedis propose na 3 cedis okay heavy goods trucks 4 axles na we no current na kasa approved na 2 cedis okay and I propose na 3 cedis heavy goods trucks 5 or more axles 2 cedi 50 pesos then we approved no and I propose na 350 and after agriculture tractor 50 pesos na propose na 1 cedi agriculture tractor with trailer 50 pesos na propose na 1 cedi enti no they say them penifo echire mu eno no na say road tolls no ekoya waba setna so yenso yabo yekoya yabo tudu ha no slow down da bi o slow down na CJ anya bia na your facilities bi ho no omoko gina mu de akwaje road toll na ana tobut hono adana ho ni nyina bubu eyafo ani kye mu ayi ahaya pobiman barrier pobiman meka be yinsa omokwan so ha ya tobut a wo hodom no eni shape papa o aye kyese asai se no muti abubu ebi wonu mu aka badwure mu ya wa ifa kyese enti no omo besan kwakotena fanfani mu anase ye besie be fo mani sika de akwakọ yensiesie ansa na omo kotema kodi djuma omo ma yehunu sa de krata na ntro renovate me say se abase omo baji sika ne de bench so kura no betra de policy ba bench kura no betra so no agege omo che da effective data na say omo boy emane no makoye ho adwuma wiansa na eno so abamu because me se shape a toe boot no ewo mu no CJ hwan ba na nkonkotena sa owu amna na esi wonim owu dan na esi won hwan ba na nkotena mu enti ewra mu akwata me kai se asemo yankasa na at a point no na ebi krampo suggest ese wa cause financial loss to the state esan sabra omo yeso omo ye fi ho mu ana ye de 11 ni ade ba ese na 11 be replace ni ehon kro do ba ekwa wi eche ne 11 na kasa krampo ni implementation the revenue na eye aban expecting ne sabeka no ne nsantumi anka eno okoye sabesi class 1 na esa ba be gina 1% no
enti wagya to boot yesi honom ama na ye basa nioma hodo a na wo man krofo fa yeye krofo fa ebi krompo adane adanfo adan to boot bi mu na adanfo da to boot mu bi na adanfo da krata no so and state data ye shall say I implement ebi a ye hono ma be ho ani atro fake no mo dia to so ai say the social media na ya dey makan krata ni mo ama enti no ebi a na fake na ese enye fake na your authentic dia eni omo ma kire ma ye hunu say omo agya boot na si wona asai na omo besia kwa renovate akosiesie no eye hwan sika ye koye fi ye rakwase mu akwata na accounts mu ne personal account na katu mu ne ye koyi de akoye sa adwuma na say you know eye hwan sika na de kwakoye sa adwuma no you know that will not be possible CJ when him say opanyini kan sa asem ye as at November 17 2021 to November 17 2022 year 1 year into December January February March aka 2 days now 1 year 4 months omo be kopa mo abodan for the 1 year 4 months no what informed that decision edie na ma ya hye 1 year 4 months agu kwa cars do afa motorway so cars do afa pobiman cars do afa abri cars do afa ayi kaso akwan so asanke gigi sa 50 pesos ya enka afini bosumi na ani kaye nya kura no ke betime nya mfa se bia minimum be benya 1000 Ghana de ayade etidie na inform sa decision na ya waste 1 year 4 months finally friend and penifo akwada sorry se be ka kire yen se na nyansa wo to no ane aginim enti yensa ankoje adwa won se asemi beto dwai Ghana fo bebre e bo ohire to butuni ye ye free ho o say ye say ade ye name traffic crash swate kaso akwen o mo kire say traffic na ewo ho no say ani nyina free ho enso to esi ehun traffic na nkasa so what I say and the Ghana for no so bo say because ye ntia road to bio bibini de dabi o save the 50 pesos no obabo say me kai asem we ye pa say because o mo ka say ye de levy ebe replace asema ye kan because finance minister call parliament what dey say mo nyina kwato dwane mu na levy asemi ba ye enti me say I remember vividly say we had the show on it e kan ho asem e ma ne yesesa levy no e ba be replace dia ene no no obi abetua bi sanse me amenam nsa wo mo kwan so anade ono nam kasoa anase de ono nam tema ha ye de bi otwato no obi ti isrego ha ya ontwabi yes it is a sad na say the 11 ne ba obia ebetua bia ma no na kwa ba behye dia na ye because ba bia menam kwanboni amenam so sa kwan ensawam hoyi do oti Israel go no sa kwan no onam so bio enso ni amenam kwanfo no so no mitua enti no the ayi meka ne say de ma ebenum edi ahrusie ni say obia ebetua sa wona ba bia oti utwato anase wuntwato wo betua e na 11 no anya successful. If so, I didn't that I take care all this while. Or bring who say we did the first month, second month, third month now. Now you expect some revenue targets be free. Ilevia and Sakano. You revert it back to your friend is saying you told na ye no. Now yet na for all these months. She stated you where we pay me kwa home story. The state na ito boot no wom CJ. I will go make your follow up. Na ya share state a woman yes ye besan ko and a very good so mama ye resumption date mama ye date enti e bia se be de ho na menam se me hunu wo mo so mo siesia ye be hunu Adom 6.3 FM and that was just by the way information krata yes aka free Ministry of Finance ye di actually matenti se je me de wo quarterly guide abokrata mu na wo hye krata fa to so me se ha ya Omanpadida da John Dramani Mahama edaha na ochese wono obebo ND se manyoko ni chidom wo sika fam ekosi mfimpim yenu ni aduonu nan a abato no ebekoso na se ye nyina yedi masem da Adom kase abomu amane a ese Omanpadida da yi a o hye so obetu franka edema ND se ne to abono wodi ginamu ewo bunu mantemu a na chese da tusum yenu dia wodi koso no ene wodi etu dwa na wodi ato Doma Western kasa eho ena wokopie mu ewo Doma Central Doma East Sunyane West Sunyane East constituency simu nyina ena wokopie ya na obosa enkobo no enti no dia kwakoye no ene se wo mo ehye
ese bibia betumi adeda ne kwan mu na waboa wasan so de ato party no executives a ewo constituencies ahodo nanim se koba se party the materials bi bre wo mo so mo fa nya adwuma o mo hwe se beduru ase ho na ase ho fo no sabeka sa materials no e de ye adwuma no na nyese ye de ba na beka regional ye de ba na abeka constituency no mo down no ensanka emfa ni dwuma o mampade dada mahama se no emwa nti obu nyina nka mum no mo nya adwuma de na party no entibi ni nkonim 2024 na katafa tutu nsia so no wo chehene osaje fa mo ati ofori panyin emfoni edaha na wo chese ensa wo modo agiri ohene bi ani ho Inti watihne edna no atum inti achimaboa kwa na nan matire nkonwa ye no wapue mantem no na aka asisudua se adoagiri ohene bia ni honom inti wo nam honom a wo bo ho safo hene se wo na wo ye ohene wo na wo ye okwa nadwo afutu dompra wo to so mienu ya chese ho sasi na wo sesa bo obo no wo mo chese ohene bia ni honom ni nyina ye basabasa ne menti be ho se bia sori ye wo honom na yo betike ochina ka ni nyina na obi sasase we ye media me na me ye ohene na nsen Adom TV amamre ye ko odwura ko adoagiri na okwa anadwi no anu bo odwa ton safre mpanifo ahodo in fact ya yura kenansa and ton safre na special guest is your hene na kujina na name me kai one ne koye ewo we na se enti me dru ho me de mani tu fam hwe ne amadin mpanifo a ye ton safre omo nyina dodo no a o mamba because ebia na omo information say ehonjo na okohu police presence pa kasai ewa adwagiri anya asem ketwa enti afeya o chehina ankasa atu na echiri mu no na ode kokobon so ama yesi obi de George Chum ese onyai se ono na efra ne ho sa okwa anadwo no nti no o chehine asabo ne di wo ha se George Chum o chehine se jai se wo sori anu amma wo mati so ese wo na wo ye aduagire hene na wo sanfra ho eye okwa anadwo afutu dompra otusu mienu wose ya hweye sanse ho no wahene bia ni honom na obibia so a waye na adwe so akwakosi hene ni ade no msem se akwakoye achema bo akwachim kotoku de won sakada oboka ta delegate ya obekenkan mu nsem pacho pa eno no na kwakukobia ono so hwe so obetu franka dia ma NDC wasenke be ya party no enhwe se NDC executives no party no beti o mokabosumi bia eno so ho asem e wo delegate abokrata yi musiji well advance na meba ho no shell farm go no ne bo abafam kra enti ende say o pe shell fuel saver ebo bo o engine ho ban a wo benya bi filling station bia e ben wo enti topapa preko shell fuel saver no ekuta triple action a ebo ebo engine ho ban niema efini ade a she engine mu nyina no eyi ni nyina afiri ho enti engine no etimi de wudu akire enti bora shell filling station bia na okwa bisa shell fuel save shell go well adwa times bampa we from na yen sorry I said reclassify sanitary pad as essential product ehia me pa as oba na ekuo bia nsha ban ase na wo sere mpanimfo se sa 20% luxury tax ya eda sanitary pad so no wo sere won hwe no nyimfiri so afa 15% value added tax ye no ne VAT no necessary na 10 cedi a 20% of 10 cedi no eno se kakra 2 cedi ababeka ho ansa na VAT value added tax out of the 12 cedis no o masa 15% ade aka ho sempanimfo hwe no wo yiwe nyina afiri so bia pa de betima to ne be 9 cedis ama no ebe ma ye ho aha ye kakra enti we na me de sore so me kan no kwa na man kan bia biem kura nkam ohun endie ehia sanse pad ne bo no hwira na ehwiri kosoro obi anso ne se de oton kesa se Ghana ha no ba bia wugina na ekire ade na woto no ne bo ha dwen iti yesese esto na asemu ya ba Aisha kodi hu dwuma de baye ema yedi mu nkoma besie na ye ntehwe tiri de be koso aka ne se oba be ko afichire no eno no nyade ye obi apese me de me pese me ko me de me pese me ko yade a wo koso ba fom
ebeba nti eba no saa na wɔsɛ mpanyifo no hunu na kwan ɛne ne toto ya ebema manso han wɔm titiw ɛne wɔm wɔn kronkoma mu a awofo ne sika se yɛde to san sɛ tiro ya wo so wo bewie na tete ayɛ wo hu nyinaa yare nko a entobago so anasɛ etami na wo so wo de bɛyɛ nso amonsen a wanye ne yie no wɔn hu ne kra yie so a ɛno so yare nko a nti yɛsrɛ mpanyifo ɔmo ɛnhwɛ ho asɛm ka na CJ me kwa ho me pese me ntonkra we your birthday enti me a me maame okenke wo nyame be kire ena ye okenka woda enti okenke minim se wutie me anopai wo ba na na nyame wa be kwen Casablanca ene me aso ahwene ye wish you happy birthday na yasre obade nsem nhira hoden ene kwatenten dia ma okenke obade oma wontina se nchema yen na hunu na nanka nso anyina nim no mo ahoden e wasamfie we nyina mo ate okenke ye dododo onyame onye okese san so na me ma me Theresa ono so e wo enkokọ voter house Becky e ma me ma Theresa na e wa woda happy birthday to nyame onhira no onye okese enkokọ de me amedi ma onto nkwa na mnim kese de onje se kese de enye pocket so ma na oma wonyini bebre na Becky ma ni